So ya wadwen se empaibon ko a fasting ko a obeye mistake. Eniema bebre wo mu a ye de ka ho na ma ye Kristo som abrabo a ye bone ya namontu a ye tuo no de sese ye hunu no ye hu enti sa de bia obebo nyame sobo sa ne emen ye friend spiritual principles ewo ho ebi aforebo ebi ententam ni nyina ye niema ye de ka Kristo som no ho enu ti na o kenkan 1 Samuel wobra Hana kobo mpaye no wo sebo ewrade so ye we mamia spiritual principles o kenkan 1 Samuel chapter 9 1 down keys enu ye na what apostle Ohene ye kase spiritual principles ene say but that's ewrade nhira bebre spiritual principles no you ma hodo bebre na ye beyi bi kakra bi ni akire mu okay ye wo se me ye Kristo ni ekwan ya mefa so a menya nkwagie je me je Christ di Romans chapter 10:9-10 na de toss me ye bomasu ma me boni fafri na me nante konkunu yem ma benya nkwagie eno ye de di kan ene ye wo bibi te se masoma urade ba me pese me di yi ana me pese brebia no menya bibi firi otumfuo nyankopon ho a eno eye aforebo ena entusuo dudu ententam ene nchiato so we Genesis chapter 28 verse number 20 to 22 no ni efre owura bi Jacob nti oba betu kwan no ena ono hye ne kokompo na urade mpaye se so otumfuo nyankopon de me kwa kwantue ba na amam de medie na amam ba bi da na amam bibi hye na wo sade mbedu mi fia somdue mu a ade bia de beche me no meyi suntutuso dudu e de amwasafo urade ampa Jacob koi urade di nachi oba aye no wose me de boyi ye de boya ye fadum amanyankopon na ade bia Jacob nya aye no wo yi suntutuso dudu ma onyankopon eso obi ye gidi ni we ni ye beka say ye boshi Sompa oni nya boshebo very good ti anu so boshi nso ka principles yeah boshi and what the year to show you do. And to some percent, me yan shiref through 2 for Yankopon. Na me ye jidinia, affordable, any to show you do. Dear man Abraham, bay a jidi for a jan, and Yankopon Casa Abraham, a friend who say, who should not found about Korea and come me. Genesis chapter 22. God then a back of more Apostle Yan Shadibi. Israel for Kokunto. And now, walk corner. One more kwa. Na Israel for atamfo no yeah Oheneni no action ba oni wesese odi na de no we trinity o trinity ba for de na entokwa na sese Israel for di nku yeah na atene etia Israel yeah ti na kire se aforebo ya de a etimi sesa nyema sanity nti ogidinia osuro aforebo no e den so betimi adi wo be kwa sole no all right yeah obey you bibi have ubetimi akọ because of what by ye unya enti na obi tinyame fie da bia na ho kire no because oni aho pharmacy ade ma nyankopon de tirimo oden eno enti na ma Yesu ka sa mo hwe ye na mo hwe mo ye opepe ho na nya de oni pa nyama ne busuom na ne nkwa wo ye oni pa bi wo wiase a ne nsachi ade to the stand say on chade oti ase so on chade so a e ma oni nyankopon na ni enko ho aforebo no de edi sika nko a ma na se ye betumo di ye ho so abo bedase ye wo ba bi tisa dokas eye Acts chapter 9:36 down what the no bo afode ma nyankopon but o say enyuma papa ene adoye na ahye ma nti bra wo wuye no na doye nti Petro gina na taade so se wona na di we ma me amhye gina so sa ma ne banko 90.7 nti no adoye timi ma ejiwo ni pa firi owuom e bankwam aforebo yes Ezekiel ukai Isaiah 38 no a wose na Ezekiel yale wo yale e na odifo mo ba Isaiah ko hye ne nkom se won yen samanse no obewu tro no se wo ka wie no dan na ni kire fasuo e na wo ba urade mpa ye no wo kai urade se kai sema nante woni mtinini mu adoye ahumabra koma mu obon mpa ye sa shui urade se mate na che apostle aforebo die
senka wo ye Kristonia eno ne ade e timi de chichiri na me bedase sebra wo hia bibi no pepe Solomon esi dan a o kan se ye mu bi wa wo ye hia mu ye be koto dan mu ne ye bompa ya awurade beti aso bia ma baby bia me nyame no ye kwa wo ye hia mu a ye de sanity enti Kristo som no enye sade ebinom ka no awurade wo kai Abraham na awurade wo kai Sela na dum fine omo ye bibi ansana bibi ye bibi nti sɛ woyɛ Kristoni na sɛ wosura for the boy bi say see afia no ahia amanfo bɔmfo de ye wo bebre hɔ a dai bɛbɔ afɔde wo nkɔ na sɔre so de wo ni sika krafa ni padua ne kɔ sum nyame ɔma enti ɛno so ka ho bi yɛhwɛ Sara sɛ de wo kan sɛ Sara maame abrewa a woni baabi na ni kuanya ahoho wo se Sara che odwan ketewa toto no fa ne ye tatare ebra wo we maame ne wanya no sanity straight forward wo koye aduan ne ba wo mdi ye die ne si bedase odi wiye ye no ansa na wo hye ne nkom se afida se sebra ha no ba wo yire Sela be ya ba wa tu e ma Sela kura asre mo ka se bibi ya awurade yo na ana se de awurade asre dia bibi si e bie kwan ma ya hwe su na mni ba mo wo tu ni kunfu se ma ye ne dan e wo soro ama pa difo ya wo twam no amane ha beda okoda wo wie die ne si mo ene obi sa ne se so wo asem bu ahemfie ana se se na mkoka ma no so metimi anka sama ja fie bi ni problem bia ena na koda ga se onipa ene ye de sere no wo se afeda se sebra ha obeya abofra wa enti wo ye Kristonia topic we maniche ho che bibia spiritual principles se wan fa anya adwuma wo papa kokora e wo danum na wo bia besan na afa wada ni Kristoni kokonsani na wo kansem ena ya tene mu dadada wo sachi edene apostle eti we ni afore body ebi ni say bi ena ebi ne so say ye wo tight e ye tududu ena wo afore bo ena wo say wo yo nua bi adoye on so kan Acts chapter 20 verse 35 no a wasemo mani mpa awurade Yesu Kristo asemo ka kire mo se omam wo nhira sene oje on so ye Kristoni na da bia wo de opese obi na wase da bia wo de ka kire obi na menhira da bia wo je nyame nhira na wo de yenka bi nkire wa enye ese so go nsem mafoforo on se oni babo na adwene se menya je awurade di asa mebo konkura bra fine konkura bra do be ko heaven but ye die mu ayi no wonka ho na apostle afọrọbọ no mo asọfo ya mo bobi because na no obi ka se ye ba for de na asọfo na abegino me de me na me start me 5 million say se mo boa ye wi an ye mu de ahye me de me bobi me to me ne de mo de head aye sa na ye bi wi an ye mu ahye bi puma brem ene afọde am ko bo ma obi sei ono sọfo no amobi what you say my ba for the 2000 man omobi da ba me ba so me ba for the o ma so de me ana gina mu ba for the no ko yimi de free me bag mu ba ma mo ma ba chira sana wo yatum omo wi omo fama o da bi omo fa dabi ko se se plan ya mo de ye no ada se bia afasol no won hye se bia ye ba for the wi bia echemudu sa sofre de ba ko eno de ma wo na emom se wo sa aju sika de nyame ye ni nanim agoro okay esan se wo so hia nhira ma wo ma eno wabusua principle we ya nyame de to ho no se di ohumo broni mo bo o de fam me awurade ene tutu so duru ni ade o de condition bi to ho se bia wo ye papa ene me yama na eno de o ka to ho se ye we na me nye wo ya no wo ye because Job 41:11 was a why na ati kama me asafo awurade bibia manse na na mun nti eye personal o de man opa ye na me nhira opa enye wonya nhira eto obi betimi akase me nkwa sole itina fie na ma ya do ye nkwa me bedase obetimi anya do ye mu nhira but have want me ko bi sanity nkwaje bebo no good sanse nyame na aka so omam wo nhira sene waje eto ende o de be ma ye no de be ma na emmom heaven de untumi nko because obi tumi kase utumi hu nipa bi a on hyeda nsum nyame twintwan bi a so na ne niam nyina ya dai ko so na chere se nipa bi a o ye bibi wo ko emewura on se gidie na ye ka obi ama no so me ye gidi ni no gidie no nwuma ni mu a ye mfa nkasem gidie bi enwuma nka ho ye gidie wiye according to James chapter 2:14-17 wasene se onua bi yare da yale mpa so na wokọ gidie mu ho ntọ na ontimi nya adwuma wo da wa ma ne de obedi a wase saa de na wo ye no gidie no batimi amọ na duane ye de ana nti se wo ma onipa gidie a enwuma eta akire nti wo be ye Kristoni ba ma
ese du ba bia wo to challenge ma nyankopon wo ma nyame som bo chen sika o ti ase da bia na meta aka wasem hwe se obi a wo koye adwuma ya fa wo yentua wo ka wo na sika ne wadi kasasie na wadi kaye kopo sika na wafode ntuhwo dudu ama osofo am wo sa frɛ obi sa wo se maame minim sɛ na ayi na adan agene nsɛm wo yɛ sure agene nsɛm because wo hunu bi da ntimi ka sɛ nyame hyira wo bi a obi nti ase nyame nhyira obi kwa Abraham anya gidifo agya kwa ɛyɛ ne ba Isaac a Awurade ka so mfa no afɔde a wanyi ano na Awurade sɛ fɛ no mahu sɛ wosuro me apostle yɛnhwɛ ne mrantie wu basa ɛne mabawa nyame di adeɛ bi ato hɔ principles da ho di wagya ni uneni na nkwa na aware ebetu aka sɛ no na sa principles so ne yɛfa anya adwumenti ne yɛwu saa na beda se ɛka ho bi Deuteronomy 20:12 ɛka ho bi di wagya no ne na nkwa na aware asase so ɛne nipa say I know my right me me freedom ntimi kasa sɛ de mepɛ nti akwada timi so kamera si ne so oni aban bi afa o timi di na tem sɛ de ono apɛ o de wesu pɛ sɛ bi 20 years nti nyankopɔn hunu sɛ de wo yɛ no emwa otwa wo nkwaso ntem te sɛ obi ahan obi dan na emra ode ma ofie ose mempɛ ma asɛm fie o mekoko hɔ se wakeka ne nyina kyerɛ wo ba fikyire ne efu adɔ se ode ne nyina condition to ho oba ɛhɔ afu ano afei me ba atwede da bia wo fie amanfo reporto ebia han 2 years afei no watram 4 months opa baka to 4 months me de akyɛw tu fa me da mame sana Awurade de edite nti ohun sɛ enkwa na ode ama wo no enso aba udina duane didina duane kwa dididi mpanimfo atem wote wiase won som no wo bra sɛ de opa onya ma menyini nya from obetwa nkwa na so ntem nti no ka ho na manipa bebre wu ntem no nti ya ka ho bi ne bi ne de wo he edoso tina me kyerem sɛ ye wo heaven de ye konkona brabo megye Christ ye di manante na nim tini abo masu ahya medene ɛno ye konkona brabo ɛna me pese me di yi ɛna ye wo spiritual bag na say me person me nya sunsun bambo spiritual protection eno so yeah what you say ntini nyina no edidi so me person me nya bambo wa Awurade ani mu ese say me timi edi me dom yonko te say me ho what you say because so kan Ephesians chapter 6 verse number 10 to 13 waso mompa de edi ache mompa Awurade ne tumi akiri kwa matimi agina no bonsam na edi asie ti adam bi sa obi say Christopher ya kasi yakode a ene de bayi me ye nipa ba se handle so obi ase empire bo na me se nyempire bo Christo ni wakode eye nokuridie according to me da ase Ephesians chapter 6:13 no wase na munyina mfa no kore enkyekere masene na mun hyetre ne nkatabo na mun kra hunhum nkrante nyame asem ansa na mabompaye ba sa ne ma me ensan obi gya ho da bia no ogina park da bia ogina park osi wadura awrowa so na wo anchi yawo konkro atro konkro ho oh enen tura udi ye ne de heavy one share betu get da bi enka ho 90.7 me pese me ma de wo twen me no nya rehiem se me ba me mu abam to so fu twan tro fu so enwanya bo na je no mabai principle ya se enti eno de Abraham ka se sela ne nua bai no de protect no di dubai bia ye wo ye no ho on se ye wade bu a ye wo trunk to bu a emfa ni panko wo seyim eno wo ho on se ye se no kura wo ho na so ne kura bia na aka de asomdue ba no kwasem what ya se eno nti na nyame ma ye wisdom wo se katachie ya wale obai ya wale no pa wo twempana ni kunu ni ho a se wo yi na tan mom na mom firi na chinko kan chini kun dalet wa Abraham oba na ma ne yi na tan wa hwia na wa koye bone ono so ade oba ne so ye se mo eno nti na wo se wo sa ansipo ya oba wo ye be ma sa so boafo wo se oba wo nim se bia na abaje ukunu nkwa na be ma so nim so abaje oyere nkwa ntia wale ye nkwa je o ya ne binum ne ba ko se oba bre wo ho ase be ma do yere eti Ephesians 5:22-25 wo do ne nye den emma nti eno so ka ho enye be ma da bia me ka se enye ba se de ne se odo be ma eni kwa se ba ka kire be ma se I love you na be do na bi nyame anse ne sa kwa be so Ephesians chapter 5:22-25 was say obema ne timi you say I love you my wife and oba de no humble yourself for your husband bro ho ase
Do you hear? To a back at Peniku and Webonny. Oh, Mechasaki, Anya, Mamma, Sasa, you know, a conditioner that was Anocano. Was a Bama do yere. Once will be do be a don more drew, Chahobras you. Or Barbanyam, or Babo on your fini dias. Or because I come to Tintini. They laughed the son. Stay up and pass 1 million amount. Or be craft, or be tinta shoe. And Tibasa and Hono to me, and more, when you're not cono. Until was a donno. So bad, dear, to say, dear, could I be more guardian? Atiasie and wo bad ye ya ho brase mi wura mpacha wo se e betima ba so ba betima nya ska che ni kunu e sa obro ho ase utotu ya twene be ma dem you under the man atiasie oba ba ko ma ba ko mi nu anche se wo na hwe be ma fie mi nya aso nunti no se oba bro ho ase ni nyina ka ho teno so yes e da wade ho yes uhodu kunu se wo wade che no ho ode che no pempem no a wabunya me mara nsam so Atiasie, in a bema suni kwaso wa training sab bonne yire ni so. Eno so etiamra. Apostle we principle best pa na Christopher jai ato wa no so ne hia na kesese ye pa ne nyame atimi achirai. Medase on se die hia eye niema mienu. Se obedo yonko se ho. Obeya adoye. Obebo afode, obetua wo tight. Aso nyame yi. Se wa anya ne sa ohunu nyame ne munyam. On say Nyankopon asem no Matthew chapter 25 36 down 31 down na Yesu kasafa osoro ahini ho o kan say no nipa ban baba nanim nyam no abetana temu adwaso no abo nipa nyina no wananim wa pai me say de odwanhwefo pai emponche ni nwa mu no wo de we begina nifa wo de we agina bonku no aka kire nifa fo no say mo a wo hyira mo mo ba sen komo gahini wasi esi ama mo ekomode me o ma maduane me dada jamu fra me to me da fia so be hwe me yare yo no ba me to me ye ho fa me kofi eno on bisa ne se da ba ni ehunu wo eno se se wa anya wo ya ma wo nua no wa ya ma me nti 1 John 4:24 no say so obi ka so do Nyankopon tumfo no tani nua o ye kontumpofo apostle obi se won ti ase se okodifo a ese okrasika me da say 1 Samuel chapter 6 9 6 down was say kiss ya funu yirai no soma ne ba so so papa no soma ne ba so nko pa funu no mara nti won na akora na nam no o mo ko na akora na ka chen se mi wura ye wo de hunufuo bi wo krom ha sanke ye ko ne nchen a obeka ne ye kan ka kira kwa ne se wo mo ye nya ye funu na chiridi nko na ne papa abejai efunu ne ho adwadwe wo mo kura gu because wo ma che no na boy ni be ya to na boy ne kan sa asem ne se difo bi wo ha why de hunu nsem nyina kan de obeka ye rekure na so se mini we on se na so no nim wonim principles no ene wose die ne kura ye de comedy fo no ene wose abrantie ba ko atoko pa no ne dwetebna sei yemfa nkoma no dwetebna is sika ene kan ne opepa no ane board den pa ya atoko tete no ya atoko na kameka se pano a wodi ti se bibi no ne sompa no so wodi ahodo eno bia ene wo head ko di fo na nsana di fo no share nkom nti nya mistake se wo konya me di fo adi sika kotuma ya ne bi presented phone bi di ya ho fe wo no se wo kwa ne twa sika ma what you see ba de eno de se obi de ba ne de enya mfom so dabi but yenye consultation fee yenfa pan ko enkonya me fee na no di se ye ji o se ya anye wo discover me da ase ana o se uji yo wanye so what de aba I because I told be any pan so tiri mu woten be mo ayi 1 cedi na aye mre no eno na ma asofo bi mpa ye anya adwuma momoni urade na fi se mpa na wo bo se super so munim cause bi ani pa na ba no wo be huru usunti no wan se da nyi ska na bonten kora o wato bo asane mu wanim ehuna kase wo mu no wato no bo atwe bi a 1 cedi afa 200 cedis ne 50 cedi ne ade a wo ya sofo so po be hinim enu ti ena se 1% oseme de udi 90.7 FM but ye de hihye ye nso ato ho sanity ni perfect sanity ti ye hihye ye nie sanity ha ye hihye ye nie enu aye from so yeah asori bia on the doctrines but ade aye mfonso one say obetua consultation san wo hunu sofo say obehumi a tua 10 million na ye bone wono so wan kan so fama jani pemma no enyame hihye ye se otokore hema wo sika wo no ho anyame man de atum ontimi nko se nyame nkan ya obefo so aya mana ye koro no ama na ni ade tira hamoto stika medase ya de ye advert for church no wono so anipa odifo ne so bi kura tv so obetena ye
wo kasa no ono so tuaka sana me kire ti de ye advert so ono so tua e ono so giscan de tua TV sticker no soft no nye printing press enti no obeka se de be ya wonua bi so benya bi enti on ton aboard bi a 3 city 5 city what you say no de no so de akoye foforo na wonua bi ba on so nya bi na eton asole ni din na mo se bi a mebeka se sticker no ne bi a be ma gas afele de yen kontompo hyem fridge ase ya fatale ho wa bron so de yase no atomato car to akofele ende ya azan ne kro no nyame nyamatilia 10 watim there be sanity enti sana awrade ahyehyɛ no enti wo pɛsɛ nyankopɔn ehyira wa one ya doyefo open heaven afa te wo na je Christ di na se no de odi fa ba bia aba wo tumi de fa ba bia onso kai malaki 3:7 wo de fa ba bia de ma wo de fa ba bia enti wo kai Galatians chapter 6 verse 9 wo se mo de mo mre papa ye mu da se mo amre no man pa ba mo betwa so aba wo ni brem nti nyankopɔn anim no adoye bia be ye bia no awrade be mo atwa so aba na mfata kristofo bi tiri mo de ne omu na ya na tatrofo nyankopɔn fie no atrofe sunsum kɔtoro kwate ɛna obetimi a kyerɛ sɛ sɔfo asoma sitam ne kɔtwa mpampuro ne yɛkɔ ha ne yetu yɛ ne yɛ ba ha yɛ start school dem na mo hene aso te aso dem twabe bibia ntimi sisa na adwene wo pepeche obi awiase tirimo den afia no ahia yɛ bɔ afɔde ɔno a wo sika da hɔ ne nya ado aba kɔte sika sakashio no akɔ 50 cedi afi beyond na for the 50 cedi wa bra sabe de ne nanya kura no a ɔte dwomo di pa kakra timi bɔ bɛ sɛ 10 million 20 million 5 million manyankopɔn minimo bi ɔte hwichem ɔbɔ afɔde 10 million me na me ka kyerɛ wo asuna brantie bi mu den 24/7 afɔle body wa as wa fa ne personal say me pese nipa di yi a kristofo kyerɛ yes de entine sɛ me pese kristofo abagyan ayemonyono ne yetimi di yi ba obi o ha woni bi ne de enso ba be prapra nyamenim no wa hyehyɛ nkonwa no so ɛyɛ perfect okay but obi na nka ne nsa nka ne sika nka ɔte asɔle ne mu ɛno na ehu no ɛtro nkomre nyobi di 90.7 de okiri kwanse abɛka sɛ bia bibia si ye kyere kom 7 days ni abɔ afɔde ta akyiri no na makiri no ye full up ana ya jiska ade na da bia ne se aso no tam bia no wɔde honhom samba honam mu wa hwi ya nyambe twa atwene now principles are biblical oh yes ebi na mi kotukotu nyina eye biblical enti na mi kotukotu nyina de kyere so de a wo koi ewum 1 Samuel 9 says down Acts chapter 9:36 Dokas die yakotu akyere mu Genesis 28 yakotu akyere mu pra Jacob ebetu kwa de no hye awrade nsa awrade ne kobae na sa kwantu okura wo tu a principles wo me da ase eka ho na wo de ohene kan kuro so obi ti wiase pa ye gidi ni timi ka se adwuma mi yi obi di sika fra burukyire sandeme na a Mercedes na wo de se dollar na na mame ilo na na mame a sa sika mi ni da be batu nyame otaso ni pase na wo sa adwene no aso ya na wonye enti se nyankopon mo obi brese wa obi ti ba bi a onte ase enche so agi sika duru Ghana de ehu hia duru da otiase aso na de nipa no nyankopon ya kukuwa mu no wonu wontimi nyo otiase wontimi nyo ene 20 euros sai 100 euros sai 22 million so for back Canada people why you sure untwa dano unidi unwa de ko bi kura na o school fees ya da wo ka otiase nti won fi payment shida sai nipa no wa fa 2% oh that be esese ye kire nkrofo mom di ne bi ka so say trending bi koso asa ye kwa asori a asofo ne ya asori a na ye diske gu o na ase na ye di bi to water so eno e ka ho se asem na touch no otiase nti hana se me awradi mu na me kraba ho no amrase fo na ka fo awradi kase nti eno ka kwan a wo de fa to receive message na ifra awradi ho what you say once what tea and ni je na come to you ye awrade aye nti asem na e ba na touch me now the principle we ya me nwanwa se wonyame afa Israel aye ne mai na Israel kokontokwa ne ntokwa no se Israel din kunim na atamfo no etimi kire ne ba kun ni nti nyame adan ne ni no ade ti na yesa e kire se nyame ne ko aforebo ni titiru moja nti na kane no twa nwan ne ade de bɔ afɔde no nti nyame ani ko
saade no afore body da bia so me ka sa afore body ti no ka se mun ka Awurade Yesu aso ka na ye wo wi se bia meni obi enya asem ye nyina ye Kristofo asem no me de ede na nipa no kofa sika kase bi kobo mitri so afode a e kire se nyame betan ye bufuo na ba so bedase se nipa ne gidie so Awurade na obetima aye so he case na nya sa wudie ni ade bi obetima dane no ya enu ntina kane no da bia me kase so obi chichiri onipa bi so okunu sunsumu a na ni abato ye itimi kase asemesi na nke bedi first you said ye asomesi na sesu onyana spiritual ene ye obi timi bo afode ma ne ka Awurade akoma onse ne nka Nyankopon de waka se Ezekiel bewu waka nyame nka asem na no wose me nyi onipa ba ne bedi atoro but true na doye ne na fore bone ne mpa ya okotu nyame ma nyame sesa na adwene ntem enti etumi ye biribi pa etumi ye biribi na won ka se king hebe king kum no but na fore boy so Awurade ne Awurade fi suru ka se adenti na wakum wonua ma ne mogya tiamu freme what as enti obi a woni Nyankopon nam a ogo no homa nyame no do Awurade no Psalm 55:5 oko 14 no a wasi fuase da for de bo Awurade ne tu abo ade mo soso Nyankopon ne frem da hia dam na me hye woni monyam nti bebere kura mpa ye nya adwuma no apostle samfo na efra Kristofo ani efri ho ana because kade we dey direct ye na fatake no obefre nyame kwan hinne but afode so ombo aninti na ya na asofo no bitimi ka se show seed ne emfo okun we nkwa Awurade ani ma enu nti na show sa seed no atiase because okay John 24:12-24 no was na Yesu Kristo ka se sawifua mfra nto ekura okro na so to wa eso bebre o kire wudua biribia sa aburo bia de aburo ma mensa hyefuma e ba ma mensa e ba bebre nti obi a ne nsa chi ade a wonnua won tanwu ontwa atiase ntitam bia ba won nsam afoforo na Awurade nhyira na wo so de ankoso yem fatri modern ya yemonyu ntranya me fie fa so life wo be Kristo ni all right enkwaje ne de wo ba si pedi ye eno kwa dia go betima su have kwan okwa beso Matthew chapter 25:31 me kai wo se wa anya ama anuan wa anya ama Awurade utrima kwaye de yes yemonyu ni so mfata nyame ahini fa ya bo so asha wo de ko communion wo ma adwaman unwia ade but atrimodin betindu akobo nsam gim trimodin yeah what you say obedidi ahwie bia guna nua da kom na nyamsom ne de ayi enu nti na wo se obi ka so do Awurade wo tan ne nua a oye kontompofo na se nyamsom no nko ba bia nti nyamsom e ya forebo yo ebusuan nyamsom ya forebo many apostle general Moses say the voice of power ministry international and ye twetwen komoi 21st clinic ye ne yegradi kan ma dom nyina di achi siatika ho ayare hwede ye ni sesofo medofo oto asinti na twetwen wo oje 90.7 FM 15 branches across Ghana bowura baby ebi ben wo na kwaje wa yare hwe eye 0540311311 3 eco capsules yen ye di 3 heba center for ne dia ba se usisi na ye wo ya koko e dia yem tim abedua wo so a wonum bia eno so boye papa Ketios marketing agency for say 5G mizo eno ene ye de topun ye de gi awade ye de ye yie na wanimu benyam bebia iton bibia obenya bi 21st clinic aso ye bia nso ubowremu ha onsa ebetimi akabi medofo enanwumre yi ebo no so a bomodin asa obekoso ane yatra obra ye de owan ne edi ugidie ni sen enso ebrewo sompa de ye chance to mess ye kokoso se ye besom sompa na mama ya ketuapa enti enyu film edru ha na wa ni sa pepepe na etumi so aboawo ebusuan ena so ye na sinimu a ye de dwumadie nso e de brewo Adom Ahennwa Anim ena wo hye na wutie wo sompa 90.7 sompa 90.7 so na wutie Facebook live no so dem Sompa TV Ghana ena sompa 93.1 sompa 90.7 ni nyina obetimi ahwe wo Facebook na ye di bro nya wi a ye hyemobo ye de sompa Adom Ahennwa Anim so bebrem TV so na em se advert bi dwagu 16 December
nyame ya adom Trinity Presby asori dem techima ye di program chenchirenche pa ene ye de bremo ewe brei onyame hwe honhom no e de egu wiase nyina onyame na no ma afumu bakasa ye no otimi fa obia so ye bibia eno nti se wo penyame tumi ehu a hia ye techima 16 December na be hia akoda efie nsia onyame de ne ye adwuma ewe brei o se yade da so ade wonya ne communion wine na wo peyefuna wo ba bra na wonyame se wo meche wade na wo so asere dane ye 16 December eda memeneda Trinity Presby Bruist be bia wo te yenka anopa no notwe ne afri dwumadi na se wonyame be ye nyame ama ne maso aye ne ma apostle fabi kava ko kan ne emie ye la no tum spiritual principles wo empire bo ho akade se me yo ba na me ba Nyankopon fie na me pese me mpa ye dura awurade anim ye adwuma principles kata utiri so boduku oba bia okọ asori dem moduku mpa ye anya adwuma oya hantan 90.7 FM 1 Corinthians chapter 11 verse 1 down kata utiri so osofo bia wo bo mpa ye aso dem no so hyeche oya proud nyame ntie no bishop nso hyeche wa so tutu ho bishop bia wonim de no edusi wo bo mpa ye afre osoro ja otutu ho because etiene so sofo bi hyeche se dia ene no de wate atomu oya hantan oya rough oya sofo gagai hwini ni mu sofo gangster pa yes oh ebinom say dukun ka hwe Paul say mudi mumu aten se efe so oba bom paye na ni tiri so da ho no kre ewa awurade fie abofo nti ena nipa ne Nyankopon tem ye messengers eye so abofo omo na di asem kono di nyame di abre nyame wonante osoma cause wo de ne ho what you say te so akọ hini bo kopa asase nya hini na be ko wura makotwa obi a okotwa de ma wo yo na nansa asase ebusia betimi 0598 994 so betimi agba wuram na wo de wadwen kire ne wasem bisa no aba ne ya kire yi wayi shira papa because yes sir ye besum nyame no a se yes mo hello Pajodin baby akase free also for fear not in the first grant yeah also yentie we mama mo abaso na me che wa tiefo apostle show asamna na waka no ojisi bi apostle odi ye bia ukotia for ya nya de ye di won sabede ebeka ahode me ne apostle ya adwen na ba de me na nya adwen ye se wo se entrobu ha de won trobi din de entro kronkron and e bi ni ba bu Genesis 20 na waka say Abraham twa ntro no ade kwa nya ntro Abraham na yere Sarah no e ne wofaba ye minua nti waka se ne nua ba na nya ntro asam wenti bebre na afa so twa ntro wo we asese na Abraham ye say no yes a very big mistake and we can John chapter 8 verse 44 to 45 what mo de moja mu funu mu no obonsam na moja na kona de na mo pasa mo yo ono yo wudi for free fitiase na onye no kra so every say na kwani ni mu so ka to asema every onu aramu na oye den oka ente se kristo ni kan tra every mu na yes hello Misra oba na watwe wa free machine wona de woka no yatumi atie na aye kama 90.7 FM 994 esro bebre oba pe twe ho na bia wo asembisa bi na eno so atimi aboa nye sana akogina machine ho sana emfa 0598 994 wonso betimi aba na wo de wadwenche spiritual principles hello Aina yejina yes 0598 994 0598 994 pacho wonso bra na
Yem for wadwin chen was simbisan apostle was Sarah na nini ani Abraham. Hello. Hello. Apostle Kasa. But don't issue ya no e na yire no de koye e hunti na o kan se e ni nuaba e na kire se no wo kan kore Oheneni se kakakra ka o ma ye bone adi ntina o yire no no na o kan no wo so gina so nya de no no wo so gina so eno na ati se no anko Oheneni nka se wo se ade na ka o ya mama ye bone ne se wo yire e na wo se wo nuaba eno na wo gina so eno na wo so gina eno ka me be fam keke David your topic no ba Christopher pesa topic no etro ya e hono ya no mo de no na twitwa se Abraham na me on se opese obinya confidence o me ba madu ha ya twen me eno nse da nye obi abaso o ka sa honte mo ma tumpangu anzamati ya tumu ana 0598994994 debi eba ya telephone yi jeje ya papa osu beti ya gbawuram na ya fa ko no 0598994994 na ye hwe na ye nko ye nim ene systematic ababo adwuma po ahye jale bia na wo systematic nko asore. Hello okay so na network ni nya ebi no inside us network na apostle yemfa hello mpachodin baby akase free ya semo lines ya Good afternoon din baby akase free ya sana kazi kwari mtakatifu baba eti yentie we when you have a body right from about to buy what you buy in 90.7 FM ya Christopher so ya tiaga ya mo nyankopon afan ya mishira pa na adie bia so obeye ni bia sia every idea so every bia want to sanso Abraham on that ya Anthony ya jino enya nzanzo wani ma the basic spiritual Eki adie bia o je bia e woni sanso. Hello mpachodin baby akase free Ateme kaza free yankwai Atade sofo akano epeko nko anu akana epike wo kan fa Abraham no janto se ayeni wonyaba tekne ne yi ana fezi so tusiri na wo kan ne collection no ni peko donti sofo ha ajepa yo yedase apostle yesin Sompa FM asofo no interest wo pa sofo papa bia o person asoro ba di no ogina so sen sori de on so dumara na e wogidie de mara de ne na agu no eno ya na sori no bese eni ho eno na liwifo ne de no eno ye o fe de te se Jacob de o ye yi obi na share no Abraham de obi na share no ono a ne film muslim ba no yima Melchizedek ne so ye Jesus Christ I want to communion start free da ko ye be ya ho adwuma na menko yo fo akira kwan ene o telephone ma chiri kwan wo tachiman timber market inside Goil filling station na chipe wana be wo o china ye mpa bo soro nkometo me nsafro bro nya ne yiniti sana ho bone keka ne mabom brane ye mfa nya metumi mo ho ban ukuara so ye cancel me trans 101 brane fa wo ha obeda awrade we start tambe me trans no wotwe ne fa ma pon no 9 tole kwa me pon 5 nipa ho do e se me na ade me nipa adwuma no anopa 8 oba nwumre no doctor na katra se kan ska obaje 9 11 sanete asofo bre pa ye hwe nkrofo ye nyame adwuma ye ni ano ntia no ye ukuada e fa hia 21st clinic ne chipa fie toso 9 emu na mewo tachima 21st clinic no e chire fie toso 9 emu na mewo me number is 0247 144586 0247 144586 sene shiks na mebuma for there apostle so ba for there nti oto ne safre to me safre obi ase mumla mebu kwaza man ase mumla mebu otwe amadwa ne ngoma ko mo wo number na emu enu na yemu 0247 144586 me pa cho me kan ye 0247 144586 Brother Inshira munyina Moses was say why fa kakra to ne so na
wo ba for de oni adaje mo mebo anyame adwuma ana sanity obo hwe asore da nyame apagesi wa nyam ka wadidi eno de ya mo si eche say ebi de 46 years ya so da ba ko yesu ta 46 years nti aso da oh da bi ye time de e kontem kura mai 7 years ebusunya ye sole magudie mu fa beto aso nyame hira wo radi akopo sorry wo yes udi en yo nyam Jesus any mo nyam fata ye ma udi no so Jesus udi no ye kasi wo kon ye ready Jesus es so